say kentinchire ena mewo me ni me kunu neti ho na me akasa de mfipeti number 1 me kunu ni Mr. Kwame Domfe na mere kakra bi ena wodi wo ba ya akire wa ba ho no mo say o mehwehwe ne nsa ase so e man na mansun bi e won nsa ase ne so ba ya akire odifu ba ya akire wa ye komfo en se komfo ni dusini bi sa ohun ade bibi sa obai ba oje ma wa atum so me gina wa atu eti ba se week time na ni masesa oba na ni masesa na baby a me fie ne tie na e onu side kakra na e kwan da me mfikyire ho baby a me tie a me ka me banku no ho no be faae na so mommy aha de enka be anka mo mfa kyire ho kakra nye de e ma me o ka kyire me say me ni su tu mi say be ka kyire say onko fa mfikyire ho eti hwa na obefa enti wa na ye ntokwa maame no a maame ya akyere wa me kunu fa ne ba ho no mo no eti num na ye ntokwa one ne ntem me pa twan se no aka kye bi kunu se me ye bayifo ba na me na me tinsa ase ne so a makanta ase ne so a ama wo mo twe manson eti na je se kwan na obefa ho na o ma me nka me bankunu na ye se bibi e wo ho no ntina e ma o ye sa no eti ko ba sa no ko ba se me kunu nso so abusuam fa ohene no ho no to bebam bi no masiesie asem no eti jaase hini wom papa bi efe no fa ade wom mi kunu e maame Grace wom na na afram ohene na de afram no onu so wom eti ye trans se ye ka asema ya akere obeka ne se antokwa na one me kono me tintokwa na se na me ye bayifo me na makata wom nsa ase ne so a e man sa ase ne ye nto we de blanket ya na kuntu me pa cho minim po mama enti se o se me boa me ma en challenge ani en insesi bi mo maso a panimfo mo animu a enya asem ketwa enti me yesa me sore a masi Grace se enkasa wudi ejai me ntwa no adifo ye nkola nketwa na ye kro machimo da akom tisi ho akola we ade ne be cha obeti kinkrede yakoma kan pasumesi ho akoma kan pasumesi oni edi akire ye koye ba na we na please be cat kiss eso tie bro no so ne nana friend Amarijana ono so kwa bonte ba ya Amarijana se wakomi bi afa no kren de kofi na papa twe praye se Amarijana are you challenge o de praye o de bu akola ne se ka se na ko atiko ibe fie na me na se maame ama akoma wudi akire no so ko fa bi ba fie unu anu meme ye be bro se de ya bro mo roba sasa mini anu nyina me me na o se be bro se de ya bro mo roba so ko fa kom ni bisi fia enti we challenge ni and what's the challenge mama mpacho no se de ya no se challenge no what is me se wonye me nya bayifo a me challenge and am se me de me ko challenge baby a me friend bia obeba asem isi ye mfie miensam ne yakwane de ode taato a ama me ne de me ne mo wo Sompa FM ha sei o ka kire me se me obebubu mi ayede agu ho oba no no obaje mi kunu so taa ne bo wirem enti wo beto mi nuro me ne na madwi nyina ne se opemi kunu enu nti na ma enu to no eye aduma no na me hwe akira se nke bia mi kunu mabusua be ka se bia obi de hye de obaya be ye ni enti bia e paucha na bibia ete saa ma hwe akira akosi mfie miensani o ka sa no so minya ahoto me yale papa mama mi sisi mitimi nyina ho midi midwa mituba nche miton force obi ani me so ye brefo me ye brefo ankasa maame ne ba makwa mu be kan ye obeku mi obebubu mi agu ho me ye bayifo na sefo no mama ko 3 years ni oba Rebecca bayi no ni kakra de eja bi na de mama wa mu bi kura mo de ate ya mienu no kwasem ni wani ase kwa ibi entaro mani de eden no so mididi midwa mi penyame nso asempa ne o kasa woni mi gina mpai bo so a eja agoro fama beki abai ben ye ni de mi hu bi mpo da tete platform so o kwa mo na tete platform so no ma dodo sra de o pa mo ma so ni mu enye yi o mo ne de sika bua enso ni bayi ye ko communion wa se no o mo ne ko bubu communion no na ya se nti o de woni hwe mama mi ni hwe enti they say what happened ani buasie hunu na maame na de abegu me se baby a kirewa abegu me baby a mefre ni bia obeba o se baby a mefre ni bia obeba ti say no susu se wo de yade ato so wo de yare ato me so ya me ye me ho hie nye e ka ma boka abo afere mapem
o me yale no no hwe me yale na afi o to me bayiye no hohoro me ho enyi bayiwe second tichire krodua mu no obi ahu me na odwa akɔhye dem bayifo ne na eba no mitimi mpie maka mi buroburo bodom ho no se wagu manim ase mitimi nkɔ maafuo mu mi kɔ mi kro mbachi number wa ne be say akoso wo pa wuni akoso wo pa wuni mi obi a be life pa me sound of ebere eti ya kire wa meyi yale ne mfiri me so na bayiye no so a wa bɔ me no o me hohoro ma bayi guro nyina mfiri me so menini ni abayi na ku aya okofa no ba bra na o metra so no so me na kuru kwa me don fe wanie na o mo ha dwen meme betra konwam chechire tekawe no ade abera okufu no age adi eti no opa mi kuru nti e na odi nro be hye ho no mu a o be so ano no ya den dodo akokwa ntwiwa ano ode papa eja kwa me pa cho madam baburu ni o unu ya ba me de awurade asem ene me na ase kanea ena me wokuru ani eno so ye nyankopon ni Sompa FM ni na atwe akra de akọ ahemem ena nananom so die ni omde om si yenwie ni heya na obi ahunu ba bia wogina enti wo ba wie no ana abekọ hi bekọ baburu ana abekọ hi ifa cho me pe bible ayo rade no oboafo osoro tawachi kwa Jennifer so be my position peja eyeme kwa me donfe kura me nsem bible mikuta me nsem bible sa asem wa meken se asem a meken trodo kontomponim onyame boa me ewrade boa me obey court miura asem wa obey kan ni o na so dia woni mu ne se kofa bai kotwebrefo na akofa obey de ne ba ya sa abre wo be kan wo yire chiri sa na wo yire bokọ edu no epacho ani die mu de oka nyina ye no kre me na me hu oba no na me yusu insufuo ka bi kufuo ka bi ne nipa na oye wochima ho no ana security ho no na minni no me ne free kuro ba ko ai friend kantinchire ana enkomodie ma na mine ye friend of ade ana o ka se o kwame mukura mo nsasi metimi anya obi amana boa wo ama problem ekokkoso na tu atwa anam si ene yesesa na ye ene nka mepeni sa etimni ni didi sa Nkomo no ana me kofie na mka kire menua ohene se ye nya obi o a obetimi amboa ye ewo ye problem nsase semu ene o ka se sa ene yesa de awate ene ono nso de to family nim ne nyina ye je na wa tu ana madam ne ka se oba ye na so no o ka se wo pe ba bi de ne mpreko agu na ne mpreko gu aye maame ya kirewa no wo pe ba bi de ne mpreko agu na wo wa tonsu enti ka wonya ba bi de ne mpreko no gu a na nka de ye nso ya hwehwe no wayama ye ana ye me di card ne ba me ho masase ne so na me kire ne se aha nyina da ho na de ope bia etimi wa me di ni di nka si ba bia ye ne amanfo bi ye wantwi eti wo si wo se wo kwhye na adwuma ase na wo mu ba ne so attack se aha de enye ye de anu mfiri ho ana madam ne yi ne no ma firi ho no okosi ye chi me ba bia mete machi maame na wo no ebebo ayese okobere wo be so ambefe sanete wantimi antake ana ono obe hye machi to obe hye machi no ana mka che menua ohene ne se nana me de obe yi me anam de ne ba enso me hunu de opeso kire efiri se ba bia mde ni be si ya anka nipa na wo mu ni ye dede no nipa ne ba ho anka me hunu de ekoso bia no nso na ase wo sunsum mani a hunu se ye dia na amanfo ha na ehaye na ye da na afen de wa ba nipa no ba so a wo momu asa adwane abetete machi etina na me de me hunu de opeso ye ti me de wonko me na mde ne ba wonko ana me nua ohene no eje ne se wonya de opeso ye me nhwe enti ho no oni ekobo chenku wo baabi ekotena o ka se me yiri ye bayifo na ono na esi yasase so a o ma ye hontoya manso gadri ye bebribe ni nyina afiri meyere na wono na abema abusuane ye bagye ensem nsase enti in fact o kan sa no menua ohene ni bufu yie ema o ka se enti sese ye nden ema maame ya kirewa ne ka se nana ne mane kwan a ene ye de o ha ye bi obeyi na firi ho no me se ene ama akwan ana menua ohene ne se me maame kora na ye ma ye honto ani a yini firi ho na de o ye nso ka me maame ho yi wo mu nyina firi ho
ana ya achewa no ye se eye meme yire ana ye sade no nto ya achewa no kura ka se yem pesika bi mfa nsum meyire na jan no no won kofri se won na abaye ye yi a wo hayen na satam no ya achewa ne ba mu no na oni na agudie mu na tesɛn me hu no man no ma ekɔ no ho ba bia o mu ye nsan yi ayi nsa bre man kwan so adonko ho na no ote ana man na no security no fa de o ma ekɔ ho mo kɔ ho akiri no ye na iwo mu ye kɔ ho akiri no so wotade e be kyew media no one ye din so because of said there all be ya ma entina ache na me do akodi no ho but enye odo se bi enna no ase na yesi wo bre wunu ane yesi otumi to flower ase bre owure na afie ya no to flower ase bre hey ante chirewa wo to flower ase bre me pa cho aduane de me wanto bi amre me wa mala ubibi anso da because be pa try na wo do ani tufo na ahwe amaame no bi ana o do bi ma wo sa o pe bi ana wo pe na wo na wani nko ho eno de nyame se enka me wa anye ayibia nkyere me sa ha so pe me nti me de me ayi na land na mo begira ma me ma na wo de ani wani e wo so nti eho no na asama me do akodi ni side said yen ka ye ba ha mo be boy me do abedi mo side sana ekoye ha sana ekoye na nyen na nyen se ye den na fe yade ba mu akoti atomu enti oba ne ka se me yire na abeye abusua no usi akwan ha ama e wonto na yen me kra me ka bi se ne saade a de oye yesa no wonyini mfiri ho na ye honto yen eti mu hwa na ne me yiri shase so yare but na ya dun ni so say de oba ne kan ye no na ye me yiri santi afa de ase sikasem na doso ya bokasa afa de doso ene ye se ne be kuko asofufuo ho ya maami ni o ya maami Rebecca ni gina ho ase say wo so de animu ache mienu isisi ehwai au antibeki eti bu susu se maame no na abonidu me pa cho an fi se o ka kire me yiri se we ye beifo na baabi o ti mu mienu na mu gina ho yi baabi me pa cho an au baabi o pe bia o me enko na onu nso be baabi a o pe bia me yiri mfa ne nko onu nso be ba be kire abi je mu frɛ ne maye ne na difo pa nso wa nto be ma me se no kore maami wo beifo ana de wo mo ka se antechiri we bi kura na ye de hihye dum ni adan yade na aba ene ye de be he no nti afedi afase no ye ho ne ma ne ma me pa cho afa kura ni problem na doso muni ni hia manya sei oba makwan mu manya be se mfi be se mfie miensem ni wono asase no ntumi anye amamo dabi confusion fi awa be kreti sanete wo yire na ma ye bo ne bayi papa etide ko si ya ne se maame no na etide ne si ya fe ofura asase no ho ekoye since asase no no mpre koguso ya oyin o mo but ye hu de no abeyi ne mpre kokko osade ma obi nso se obi nso meye bi but ye hu de ni pakro nso abeyi ne mpre kokko o demand say still asase ne ye ne dia ade nso ano obeya amaye nso ne ma ye de eho ne ma no ade na anye yie se o de so te so wasa oba ye no be ye Nkomo de bi e wo ho amohu se bi a wo ye bibi se obeboa mo pepa cho oba no wo betututuo Sompa FM betututuo onu ba besia no mepa cho an yes antoa wo betututuo oso se okuma tamfo ne no ma amafo de ahye ni meni nti o betututuo ni mudi a me meni nti Yesu se me ne no kware no ekwan ne nkwa obi nkwa gyanche gi so na me so do aso ade so abram na me nche me na ho me afi akwatwe doboro ba ko gina park so eto to tututuo no bronsam ne wu pacho ye bonsam bia nwu free ye house gina hoy reform nya botre na power ha odi for power fia ha wo konkran ne na ma yire no ase pa ne chokesi we wo hwe mayen ma me chiri we onim hu bi to sa wo yire yade me pacho an na fe asem odi ato no se wo baifo no so wo nware no ani die mpacho an yo ye da se bebri ye behwe asem no anopa no mehia wo no me mama me ne tiase se de ekoso no efa ba bi no ni ku no ene ono amu na amakwan
ɛma saa nneɛma wɔ nyina asi Sompa FM yɛka ne sɛ na ayi sɛ wadwen mmera obi ade wadwen edi agorɔ onia na papa edi asase no ɛma no ohunu sɛ papa we nadwen mmere maame no hu sɛ ore nadwen mmere kwa me don fi nadwen mu mmere ɛna ohunu sɛ ne yere no nadwen mu odu ɛna sa na ɛbɛyɛ dia ɔbɛ wine na free way ɛsɛ me strategical way bi a me de bɛ wine na yɛ den free ho ɛna sa na bɛ pass ma yɛ den ato maame yi so maame dia me hunu yɛ ne sɛ kasa do nim kasa ekasa woni ne trasa woni ne di nkomo a obetuma kasa fa ropa kosi anwumre nti kasa pa de onim kasa enti ni maame na konfuba no ehunu se maame nani ate no esa oyi we for se obenya kwan a obetimi afa ho apie esa se oka bibia na maame a che ne ku ne se de maame kan enye no kore mu na munye de mu no emfiri ho enti we naturally no enye bibi e kire se okita tumi bi ode beye bibi but wait ne se omo trans omo si nkonwa no ka se maami o ebefo ka ne se bo e wo so ye bibi na bibi kire na bibi hu no mo hu se de o kan ne no kore ti no na akofa aha na akofa we nyina aba ta fa bi she maami na belt eboni mu maami so le me hwe belt no mo fanto no so na maami no ho adwuma no pe ma obo mpa ya maami no mi tumi nyina se de mi tumi gina mo ntwa no mayen mo fanto no so mayen aha bet no je bet no na we ne bo mu eboni mu aha odua nkwanta hospital ni ede ma nti se no o bae no obo mpa ya maami de me mo bet no mi tumi nanti ba first no na nkamo wa aha mi jida bet ni na mi ye bibisa Sompa FM utimi koba black kwa me uyire we a difference ya bem sa bebre ka mami kami timi nyina me na shokura se kame yesi se ya na ka wa me disem panie ti kakra be be ka won se enne nyame som anakiso som anakom na abahema bebrebe na ya abayikom bebrebe abayikom bebrebe na so ya abayadi asem na wo kan na o montinti pese wo kan wo se first no na wo belt no kagu akasamu no me pa cho mommy me call dua nkwanta ene e ma me bet ni se me mo good enti mi nanti ana magye ada bet nim se mi pia na mabo bet ni se mi pie dia mi ntumi nko ba bia mi kunu na ko didwa eye bibia 3 years ni ye ko dua nkwanta ma se be 7 months ni ana mabo bet no mi pia na mabo ba na obo mpa ye ma me anopa no o deliver me pa na nya asem ketwa bet no mabie ni nyina mitimi gina ho tene me mu enante ye bibia na me na ba ka fom say me na ne ka fom ye bibia ase esane aba me kotodwa miti ala se kotodwa na ye me yakakra na sa de ne sane aba fom me ba try na wo me se mpane na se be ko so ane pa se maame na se pe na maame na se pe no na sani ono kan asem so betu challenge no this is the time with obe face asan say the air kosoro e abayigro wo hunu say o ma motie kwana so no madwen e wo fom nti wo say odi o madwen de den edi agro ti o pese BBC o ababa ya brabom we ka se de o kan ye na onyame nku wa Sompa FM okay nti baby adbesi ano no ti agis ye bepe maame ne so aba yes ye da se odi for pa no 3 days obe ya de okuma se na ja be boa edwumadie ne bag bonachi wo konkra no pay na ma kire se case ye buga ti wonhwe mu mayen